many Tracy Boache awo no. John Mahama ba. Na me unim Tracy Boache. Yes, I'm an atena ho. I worry mama edin ma adwin se men kasa. But ebi mo afa ne granted egu me yiri nani mu ase. Na me ne me yire awo me ne me yire awo. Na mo to na mo ka papa no se mudi me ba ekohye obi. Me to na me to me pana na me to me pa me dan so na me to me pa no. Na manfo mu gina hen. Asema ye ma de fie no atopambu mu nim se da atopambu otie. Efie no pa no nsan kodwa na du no ndu. Unim se da tie. Amoto amokeka na yamode say ana Tracy Boache ne ba ne papa wa hin ana ne ba ne papa wa hin na my tesu ma edin ne ba no ne papa enemy ne ba ne papa no enemy what I say ne ba ne papa ne me na ya tesu ne ayedi ma edin na me pese meka ade na Ghana fomu kasa sa ade na Ghana fomu kasa sa me ni Tracy Boache ba ne papa no but my edin penefo bi ni ma kasa etia ne ma edin ana Ghana muguna ni mu asa moto na mokeka ne ne den abroche ha na nye izisa wo abroche ha we nye izisa moto o mokeka na yamode no moate ne ba ne papa ne me eti bibia na obi be yomfa ona mfa mameto o bibia na obi be yomfa mameto o na ya na mayire no me girlfriend no wo me girlfriend me na me na wo me ka china ya na ontie na so na edin na ka me ka bibi che na otie a me pacho baba so bia hye me pese video mo hye na obi ehu se Tracy Boache ba no nya bastard o papa ne papa ne me pacho bi enhye video no wa wo hwe me life bia no mo nhye na obi ehu mo nhye video no na obi ehu se Tracy Boache eba no papa wo ho ne papa ne me ma hye na Jesus ne pese me kasa because ensembi wa metia na aboti abofno so acha say ensembi wa metia abofno aboti abofno me ma bre na me obi awo na moto na ne ba ne papa wo hin na ne ba ne papa wo hin na ne ba ne papa wo hin me ne ba ne papa ene that adumre o se me out unu tam de hu Tracy Boache am share no muni tam de hu na me de share no muni tam de hu na me share no am kasa mo ne ba ne papa enemy eti se oni papa ne ba ma mo nyama de se ne ba ni papa am de ne ko se John Mahama hu ni da ba ne wo ye ne ba ne papa enemy Tracy Boache ba ne papa na enemy John Mahama hu da ba a ne wo ye amodi nenam ma edi mi ese be kasa binu so me kasa me kasa bi no me kasa ba say na fono me ni Tracy Boache mu nko busa no na mu mfu obuso obo me din ni na wo ye am tebro church ma edi na me pese me kasa so what I say enye easy but I say no don afrumotom so na me kana se no eti mi sramu say edi na mo ya na mo se na ne ba ne papa wa hin ne ba ne papa wa hin no akola no anya bastard o na enye hunkuko na ba nyim no ne be ma na wo ye me no ne menyim na mo ye eti say afro no ntimi nkasa ene ma ba out na me kasa because mo susu mo ni di na mo boni tri so dodo eti ne papa enemy me da mo ase